Maame Elizabeth ye obaatan a wadi emfie aduasanum a ofri yamfo a ewo bono ne afomantan mu. Maame ewo babaako na arehusem ewo mu ne se maame eni nan sebi ensanso eni ensa. Maame hwemu a ne baaye nyina ene se dakro ohonom na obubu ne morwe. Efiri honom no ohun se sebi ne nan asase ehye eyi tuntum na ne nsa no so ahyase eyesa. Woko hospital senka woko akopemwa na woko ye no ne doctors for mo tiase ya ne se gese sebi woye wo mo operation na wotwa ne nsa no ene ne nan no nti efiri honom no sebi me maame Elizabeth eni nan ensa nso ni ensa. Woni adwuma bia woye ba bia woten so na eye dan na wo han nanso situation we baa no hwewura no amana tena honom. Maame ehia ye moa sebi asebi nka ebetimi ahyehye bodwa na adwuma ketewa bi ama no na nka sebi one ne baba akwa wa wono no atimi edi agidi. Momo ame maame Elizabeth na sitina mu ayedin ama no. Obetimi aboa me maame Elizabeth mobile money numbers ya egu screen ni asi. Saa enso so na obetimi ahye na wonua bi nso so anya bi ahwe. Yankopon hia se wo yi bi aboa. Interview we so wani ji ho a wo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso no select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi. Wo modi aso besan so a share. Alright, abusia mama mu nyina akoba bi emfamra ha ye the Bonesman TV. And then your first time I hear interview so make sure say oba like, wa share na wa subscribe. Adwumade ye di ni se sebi yebeko nkronkro emiamia enkanka eni enkra na wona sebi wo ho kyerɛ mu ayarefo wona woni bi no ye no matwetwe nkomo na emmo bia na me ene wo ebenya no na ye de support yo mo. Se won hwe videos ni bi da betimi follow yen on all social media handles, ye Facebook, Instagram, Twitter and YouTube ni nyina Bonesman TV se na osi hu ewo ye screen no ase. Ene me baba twi enkomo bi na ansa na mbetwe enkomo no me bisa ho se wonsa wi se sika ntwakra na wontimi mfanya ade a sen na wo ho sitio sen na wo ho yewo. Ene nipa me na betwe enkomo no sebi onisa ena woni nan binim se ohwa ye ho a ma me nan ma ho emra wo bra ba hwe sankomo yi me ba isia. Alright, abusia mame sanso emamo akwaba biem efamra aye the Bonesman TV. And your first time asim di kan no obeko yen social media platforms ni na Bonesman TV. Sino si hu screen na no follow yen kan YouTube na wa subscribe na ye wo enepa edema. Enen kuma mba ba twena mene minua ba baako ene wa hanom na sebi yesi nipa benya wa na ifriare ama mene wanse na ifriare mene mami ba ba twetwe enkomo na ono so na asem a owo ene ye che no ne emwa e betim de aboa no na ye de aboa no mame etisen yesu ademe hu pacha na so ye ho ye pa pacha odin de sen femi Elizabeth oforiwa pacha ane ufri efri yamfo sunyane yamfo pacha ane na waware pacha debi enware bai ma wo baako pacha ane na akra no we pacha ko school wani neti pacha ane woda so no kunu no pacha debi ade pacha ye jai wan ware me baba na mfansa na ye mpana na yetwe na awo ba mu se woni ha no wo baabi na mesometen baabi na akra no so ohwe no pacha kanu kore de ye hwe nye hwe papa bia we wo ma be 5 months and say we ufre na wo de meniska say ni say ntina nye hwe papa bi no nti wa na ohwe akra no pacha ane ba ne sings minim sene misi hu no yetwa wonsa mewa twa men se twa men na ni e accident na ye wa na ade na yo me pacha de bi enya accident me wo ha na ase me na mo hyehye me kokro muti so hyehye me ase mu dwam saa de ne so me bubu me morent na me nim se bia braid atwa me enti me hwe ye na na chese
kwa na ekɔ nanim emu hyehye me saa na me sa ade menti ase bibia nso nka me na me se ne ebe ya satam kra na me wo ekura kakra na me se meba krom na o ma hwɛ adekodi aye me nan ti me firi ho beduru ha na kyese me sifika mu kra menti me nsɔle ngina me nan mu bi me nan mu yinu na hyehye me asa me na sisi jam afi me nsa me gye me hu bi enje ti me kɔdu hospital no omo gye me to ho ewo sunwane ankasa mo gye me to ho ehwɛ mia be 1 week na me nan na tai ahye me nan na hye tuntum me nsa no nso ahye tuntum to mo hwɛ mia e ka kyem so me operation baby edu ne de na me ka kyem mo say me de nka me mpene saa nti mabusuafo kora ka so mo mpene ma mo nye no mo de meba fie aba be ye fie de nso ahwe so me ntwa no wo ka se wo nan ne wo nsa na ahye na ahye sesen ahye tuntum kora ese me nan no obi hu aba se ne gya na ahye na ahye ase gya bidi pai tuntum afi na kuro tena kyese me yem ho hwe enye ye omode me ba fie san be try anye ye na esan de me koye ti me ko sunya biem no na kyese e wo se me tiate mo mo ye operation yesa kasa me kra mpo de nka me so menti ate operation ni mo amoye no e ho no de me hu se mo ye na mo ye me yanka se ye to mo ye operation ni we de na ma hu se ya wo no atekofom ya mfa anwome ale ne baaye na ama ene me ni nsa ne me ni nai o asem we ya wo kan esi ebe yemfie na wodi mfie be yesen patro na ma di be 25 years ten hawa sesi ya metima bisa wo mfie ana ne de wontime nka me patro obetumi ebusan sesi ya wodi mfie sen patro ma di 35 years nti be mfie dunie patro nti mfie dunie woni nine woni nsa me patro na obi beka se woni nine na woni nsa nso so wo nine bi wo ha o ehihwu eno no ide nine no me patro artificial me patro asem ni si ye na ye de sebi ye si be operation atwa wo nine no omo wie no mo de wie no ma me patro mo wie no ma amfa ama me by me grofo na me te o mo nkan wo nkran so mo asoli phobia mo boa amanfo pa nti me de ma asem to o manim no mo ye sememla no mo be ye bia ma me no mo ye ma me nanka we kra me ko first scan we na makoye artificial na doctors for na ka se o se unya artificial o manka but o mo wie ye no me hwe a o mo akire mo kan se minya bibisa metimi de anante na me kan se okay nti no na ne bo no so wo soro pa besen we say to be ne inside be 200 and something million ti mo afo bi ne don me no mo ye ma me diwe no wonani ye twadru he ye twa tra okotodwe ni se ana se ana ye twadru okotodwe na se ho ana eba o sere ho ba bi e pacho ye twadru okotodwe na se ho on ye twa free nti se de kro na wu me pacho de da de obetima yu nine no ana ne de be den o me pacho ewe ho be hia se me yi a metumi yi me pese mahwefo obi a ohwe bia no san gidi bi nti wo timi ba kokra ma me anka mani beje ana be den yi ma me ti wa utimi ana gisu bi ni ma nti okay wow nti we na sebi kafro onani shi we musa ti we nye natural leg artificial leg ya onashim nti ye operation no we na unya ya na ase na wo honum na edurumfie bi unya mfie kakra nsa na wonya we me operation we edurumfie bi ansa na minya we kra minya be afa na ekọ 3 years ye me operation we no be unya ya na de na wote ho saa
Me patchan na me satam na mti wheelchair mu but minya we ne de wheelchair ne de mani nje ho se metina mu ti we ya na me de nante ekọ ba bia nti na nhwo awusia asema me kan ebi nie mpese se bi obesan yi ne na we no nso so be ohwa ne nsa minim obetima zumi ahwe ne nsa na mienu nyina ne se bi etwa na ne nan na mienu nyina nso so yetwa be mfi tunie wone abema ena awo akra baako oba na eba na abema pacho eba awo akra baako sesi akra no ko school makasa sesi ni situation we ono a na esan so ehwe akra no ne nan yani nti wa bit masa hye wade ana menka ne sen obi na ode hyew pacho mi ana me hye maade nti wo da wode da me pacho de mi yito bo bit utim digare ni na me yi san me dware na wi sa wi de dware me pacho metina kunwa so me dware oba no mfisen onya 16 years no wona na usa kakra ana me boa okay na wani ji won kakra nti san so shema me wa daroma na wa wutimi didi me pacho ane fufu wutimi di fufu me pacho ane me de ade so mensa na me de atre ahyem na me de tete nti sia na oye hye aha nti dade na ewo ehonom no se wodi wura we ni ma na aloki wo honom me pacho ane nti obeyi unan na wasan de aha na yi me pacho ane nti shemu na loko sa enyi ma emia so enyi agisa me pese me yan ma san mia dade no sana atini awusia bia me kase sene wuti bia no na odi aseda amarade onyankopon wi kase bonsman sebi nipa we mu nyina no wo mo won ye adwuma ya fa to ye ho so ichini ichimpa ye ye konkurukuru ni nkrankra na yakwa akofa sa stories ni nyina nti abusua ne wo hwe sebi anya agorobi ye adwuma ya fa to ye ho so se ka wakoma so pese oboa obetimi aboa with a little amount bia obenya bia on the mobile money numbers ya behu honom se even po sa ka wakoma se store bi kura na pese wo ye ma me susu a ba bia wo bia no free numbers so behu ase ya che no e baba no ho na ommo bia wo bia no wo di ama no sebi mfie bi dunie woni nan ensan so eni ensa wo si de ndi utimi de fufu me pacho metimi de fufu we de ndi fufu wo ensa de ni bi ho ana pacho de mi wade me de so mensa se na me de atriashim na me de di ni bia no so bi fufu de a wontimi fa ensa ni ji so de atre me pacho ane wonsa we de mi se we ye twa anono nko a bet we ne de twa ba achi adan e pacho we no na we no aye kuro na dura chire nti no man twa ne sa enyi na we ni so ne won nsamba ne so se obi hwew ana se obi ti wa asemiya na opso boa e de mmoa pa na uhia free ni pawo pacho se na mo ha me hia pa se menya baby obi be boa me na manya store bi atena no aton ena ne to subi mu so ase me hyeda ni baby te aha nya me fi me han dan by dan me han no yankopon e ka me fi wura na koma o sementinam kopem se menya me baby akọ
enti sese ni nyame an se nka menye baabi nso a ebe me a media me di meti beto a enko nya se wi be ka se bi a to free me fee na se bi se nyam kopon ya me adom tama na me yare wo hospital bi to product chain ema me timi yo musi kakra bi but edu baabi na sikasem no ayedin tena menya obi a obeboa me bi nti enya me sira manfo se wa otime nka bia pese oboa me biara me sira mala mommo na me nso menya baabi a metena be ye mankasa medie a obi nko kasa bi a menya wo me fi bi mo a me pe ti mete wase a nka ha na wo han na wo han me pa cho na me han ba e chere mi fu ra ka chere me se mentena kopem se menya me baabi akọ asisi no obi a che plot asisi nka wunya single room bi wo so a nka wani baje me pa cho nka wani baje pa okay awusia me ho adwiri me se wuti wiase na wonsa na wonnan na wo se wonya adwuma na minim ne hawo sabi 10 years oni sani nine Mr. Mama ya mwa mami on fire so na yentimi emputi up a single room with a single room keke ni mfa mami on wan ka se nyane dan na wontimi ntima na honto no uni nine ninsa na nsa na yade beba no no awo baako sisa akra na tene so eto de bi kra na ya na ne obedi ya na hwan yade ama ana aduane de ya na we okay on that side aduane de so eno de obi se man kan che obi se bi ene mini di ya so obi ehu te no de di ba bi ya na eye it's matuasie ndi se wuti fie no de adwuma poten na wo ye ana wonya adwuma bia Patrick said the minya adwuma bia ntina me sere etiefo so mommo na nka minya adwuma nye minya adwuma bia sise te medidi a je se yankopon na yi moafo bi ede mame ansa na madidi asese ma sori fo nso e kan ma akoma e bi a no ma aboa me kakra me di ape bibi edi okodi asori Patrick me ko Pentecost oko Pentecost Patrick sa sori na boa wo de o nyame adom kakra mboa kakra Patrick muguso ma ye Pentecost for me no be interview ama eno no na yense mebre be as time goes on now sorry mpanyfo ni bi hu ye no omo babeboa sankra no me ye nkra bi interview no me Pentecost for unfortunately no now sorry ni nim se sano motie by as time goes on no timi nim se Pentecost for bebre na be hwewo na Pentecost for bebre so na beboa na so ye Pentecost no nye Pentecost ni o Ghana for eni nipa e beboa wate chomate aya mama ore ho oi e pachobi nyame ene do ba wiase ena onim de ntia wa ma wi ato bia na wi anto a ka me ka sai nka bia na wunya asase so sa nti bibi e besi bia no yesi bibi se na ye bibi ye so nti nyasi bia no fa se da mara de wonya nkopon na oba no nso so mamu abamumbu menim se nyankopon be fu bi so na oba no bete no kra na wate no ido bia me ye nkra bi interview kra na bi mu frɛ kankana botwefo bitimi frɛ so pese wote akra no wi ba so bete oba na manako me pacho asa one me ane wa one hwe me kakra na hwe kakra nti e be din danya o wie sko obekọ examentin nya opia okay mate ti awusia we de senada me ye no na senada ye nyina ye no se abusia baako no mama we so yensa mo ame maami onni nine ninsa for 10 years no hwa akra baako ade sedi we ya na mede tumani madaroma mommoa na yentimi emfasere en maami minim so ora ho na minim so amoto
o kakra o teku ne o simple abeyi no ene betimi aboa ama maami nso so anya baabi edne tiato maame na me homra sisiye me ba yebeto aso interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso no select all na ade bi betu obi an wonsa atimi akabi bo modi aso be san so a share awusi won sa mamo akwaba biem mera ho mamoto mani asi nyina tata na afutu amede be ma obi a wo hwe mene se sabi se wonsa e wonan a na odi aseda ma nyankopon saving po oda na se wo sori a na di aseda ma nyankopon me ma me ni sani nine nso still na odi aseda ma nyankopon nti se wonsa wonan a se wo ye kramoni a alhamdulillah fa aseda ma Allah we kristonia a fa aseda ma nyankopon usumbi a umbia na di aseda amani a usum no ma me for ya ba bepon edien na wo de beto ya hwefo anim na omso bi wo mo a wo de aboa me pacho ni amani beto ahwefo anim sei isi e madika aka se menko memma timi tiefo nyina se ne ahwefo nyina sei mesomo omummu ame omuhume mabo no mumu am na menye baabi entena eno kra ne hia mekese se menye baabi tena minim se ne aka bia yankopon be den ebeye ana menye baabi tena wie nso minim se oma mo hwe miana ne oma mo tie mina na ebe yankopon be mana aka oma koma oma ma baabi nso ayeden asa ton ade eno ade se odi amede to ahwefo nyina anim no omuhume mabo na menko memma menye obi a ohwe me menyankopon na mede me ho ato no so bona mani da no so se me mani yi nanim yintame o mani ka ahwefo ina akoma na ne amekan omunya mame na me bayin so oso na oku school a ebi ho kra otimi ka se ma scam no kwa koto aduane etimi ka chen se o kakra na mede ama won fa ko ma enya bi nso akọ ne saa na edenya yankopon be hye ne ho anyunyam temese mu ina so mo moame na me nso mentimi enye baabi pa entena. Amen, amen, amen. Abusia me di jumadi ni na esi betanza na me manasi no. For you me pese obenante. Me pese wo de artificial leg ne benante ma hwe. So di sene o nante ya. Nante ne sa ma me ba. Ma me nyi we na. Good. Nti okay. Nti nante. Aha. Okay. Wow, jinaho. Ni once masisi minka. Aradi hu ya mobo. Abusi amede juma de ni nyina esi anom. Omini se be kwa koma. Ama waboa menu abai menu se be kan akoma am fo ayeso je pese dan na wosi no yetimbe wiema no kakra bia benya bia no obetimi ade aboa e wo mba mo ina mbese wo hu ase no yankopon hira se wo je bre na wo hwe yen ndujuma de ni na isia no makra mo ina bye bye. Interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na select all na ade bi betu obi an wonsa atimi akabi bo modi aso be san so a share o ma mo we acha na mi akabi abi o acha ni na ba so we nto fatu sa o so acha ni so na my sister na hwe me no so akabi abi
Wanchana muwe na wochi ni pepende posuye. There comes a time when we heed a certain call. Linda abofra wadi emfie aduonu 20 years. Ofri ayesunyane domase. Abofra yi chiremu a wodi emfie du. Ena yade a woni babia efri echeche ne nan. Ama ni bubuye. Na ne wo ma na otimi de nante kakra. Anche bia na yade isambe che ne nsa eka ho. Enti efri honom no wantimi annante biem. Abofra ya da fom saa emfie dunie a sisi wonya 20 years. Abofra ro hosem ne se yare ba ye na ne maame efri mu. Ne maame efri mu no na otwemienu pepepe na papa nso so esan efri mu. Enti emane beka ni sister panyi na sebi wo hwe na kakra. Na ni sister no nso so e wo ba na wodi emfie dunsia. Anche bia bosome entam na ni sister no nso so yare bi che no e na ono so efri mu. Enti na akakwaka ni sister no eba wadi emfie dunsia. Sesi a wo hwe ni sister panyin na ba wadi emfie dunsia no e na ehwe Linda wadi emfie aduonu a sebi obubu agu from 10 years ni. Atetene mu aye den e de ama mofrey. E mofrey jemu a ade che no mbedi no. Age se nyame. Linda intimi ensori enkopa adwuma nye wanya aduane adi. Na maame afiri ne papa afiri. Saa nso so na abofra wadi emfie dunsia no nso so na maame ana opebima no nso so. Wono so afrimo asitena mo aye din ye e de ama mofrey mama ye mo Linda eni ne nua kuma tunsia yi na asitena mo aye din e de ama mo na rehosem kra esan wo mu kra mpo ne se saposome so a e mofrey esan sutua e light bill omo ko fasika we na ye asem kese e de ama mofrey fa okakra efa ye mobile money numbers ya ohu screen no so no na ye mfa emo mofrey na wo mo so da ne da wo nya bi emfa enko woman yakopon hyew se wuyibi na wodi abo interview a we se wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it umia subscribe na so a adoma keto e beba nchen na waboso na select all na ade bi ade betu obi an wonsa atimi akabi bo modi aso be sanso a share ande design Pacho me hoye. e forcing Pacho Linda. Linda Pacho ani. What do you say? 20 years. 20 years. Pacho ani. Na ada way. Yare. Pacho ani. Yare ye do wana den. Pacho yam family. E be come kwam. Ya de ne be ka wo kwam. Pacho ani. Sesing. E sha serious school pin ko bi ope ni yare na ba na ba fi sa. Den ya de na eba. Ntimi wa sha se mu ko toje na eba ye. Na sambe so me mapotu nyina na come to. Nti kan wo to hono be ya na henie. 9 years e ko 10 years. Huh? E ko 10 years. You da ho 10 years. Pachani. Uti na ntia na enu nji. Pachani ntimi na ntimi da won ko me didi kura me da wasa na me didi. Be didi wo da ho se ya. Me da wa na me didi. Na transi aso so ntimi transi. Ntimi transi ji se be nya plastic channel no peja no ma twim kakara. Me bra no masa no peja na beto no mada. Nti even se fi duni wo da ho se ya. Pachani me da ho se ya. Chance na wo be 10 to 11 years ana. Pachani. Ni she kwa no be Jesus. Na wo Jesus tu. Pachani. Nti ya de na chi wonan ni wo ana de mentase. Achi me nai enu minsa nti agensi misisi no. Emu ntimi transis enche. Na o mama we. Acha na mi akababi. Pachani. Na ba so we. Ipo fatu sa. Ipo so. Pachani so. Na kwa ne hwe. Mi sister na na hwe no so akababi. Mama. Pachani na mu na wo chini me pepe ndo poso wi.
papa free. Papa free. No, sister, so I also free. Machani. Auntie, say. Mimi sister born na wo hansi. Ono sister na bana wa. Machani. Ona show. Ni sheme. Auntie, obedidi o, obeyedi o, on one show. Ni sheme.